Paramount chief na chibi bibia ni obio kasam wo ya ne asantefo aka otumfo Omanhene sa otimi Omanhene fia brehene otumfo asantehene ontimi nya no Omanhene so far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs otumfo ontimi fa Omanhene ma abra mementi asie enye possible Asantemaso TV yasomo sompa Yama obibiara ache yama makwaba Asantemaso TV amamene amani efie ene wukuo yeda nyankopon asebio wasan ede yen abedrufi asomdwe mu na watwetwe mu nyina yahwefo ne adofo pa ma hu ye fie anokore mu hu ye obabi fofo kra ye de barema esomedu search otoso mienu koma Omanhene a wodi ade mfinhia aduasan nan no yede na yiyo no esom na hone ekopie ya ekotwa bibia ede somo a yahwefo mo somo ne je ho no ene yakopon adom ode abedru fie dia na o se de efia mane a wo nyina so ebom na ensamo ya sasa som foforo no ya sa de nyina esom kwakwa ya krado medin sweetie na dankwa wana ebo ya chiba ema yetimi de dwumade som de bia Grand Echo Cabanas ya chi akwan wo Lake Bosom twepepie medafo de bia me ka cha o se bibi biara ha wo bia no ode ye tumuda anwenwen ho oda no wada kofi gina atan so kan eda na ada oda no wada bibi biara ha wo bia no fa how mane wodadwon kwada na nyina kohyiegu ewa Grand Echo Cabanas ya swimming pool nim udware mu nyina na eyayaresa edema ya canopy walk ne de me dofo wo de wo fa so obesi fom no na waja obi bia wo so na adim kunimdi asifom ya conference room so ewa honom dwumade bia wudi bia ni padodo bia mu ye bia no mokọ wono ma mobetimi adim dwuma no abefo kwan so ama akoma etimi ato ye boat cruise so your mountain hiking and I think so your restaurant aduane bɛn na wo pɛ die China for aduane ana yeah Italy for aduane me nem aduane a wo hwehwɛ akyɛkɛ nyina wo sabɛka bi ɛwɔ ye restaurant onom yɛsa wo bar ɛwɔ honom ensa bi a wo pɛ bia no wo kwa wo sabɛtumi aka bi ye hotel rooms ne die ɛsɛ wani ensa wo kakyɛ kwana kwada wo na wakoma entimi ento we yam ye kya kwan ma de ama Lake Bosom twepepie frɛ yɛn 0201181182 na 0591882030 na Asantemaso professional photo studio dwumade bia wudi a wopese de camera beso so twam akoma to yem de eno na make for e de ama 0244961189 follow your Facebook ne TikTok ne nyina won sabekan yo Asantemaso TV email ni asantemaso.tv1@gmail.com follow on me ato ye dwumade ne nyina apeti abetime ahwebe na fe ya na mo bisa link no me pa Asantemaso TV and fan page no wa wasu bia ne de link na to so ubetime a share our WhatsApp now so I share ama for and certainly I can be YouTube no so eno nugu so a wo hwe no yes also wo hwe like share ma for nhwe bia je wadwen channel afa comment section no subscribe ye ndwumade e de ama ye kwakomedi di so ho ye twedi ampo akwa me adaroma yakwa ba na boni bia ntu ye bia ho anka na sabi kuma Omanhene bari ma asafo kyerebo akodua enso so na abusua ne ade hye nyina age ye fɛw so na yewra wode ne ho wɔkye kusi Nkyeraahene ya sumenya Omanhene Asantema benkum enso so bebe pie mu wa na dwobrɛ na sie nyina dwumadie nyina akɔ na wiye ni abade ya seda na yede matwedi ampon na nanam ye ho ode ne yede nyankopɔn ase na dwumadie ne edi ye ne de o se hyada pebre na ye pensem ma hwefo because dem bebre na course nyina ne yetimi kyerɛkyerɛ mu ti ye bepɛ dane atena se ne kyerɛkyerɛ mu makoma akɔ so wo hwɛ comment na bebre bi se nyema bi wɔ hɔ ne ya kyerɛkyerɛ mu ti afɔ ne de yedi nkɔmɔ foforo ye bepɛ dane yedi we no ho enkomo ene yankomo ya de ebro ni nyana efri doma akachi ene ya de ebro enche pi ena doma ehene ye osaje na chibi bibia ni obio kasam bi ebe to bantia no wo chem se ye rana se to abebi otumfo eye Omanhene enti oni ho kwan se wosi Omanhene a just wono no ajemambedo ni chema kra okasa no sa chemu po bi se so far so remaining kwakwa ya semo just ani sembo ma woka kra na ya na wo hunu de wo pa che kra or say so far so remaining as the president of the Bono Regional House of Chiefs and Edia on Shannon and Shannon Chinamo 2 for Omanhene no and sense Omanhene Emma ni dan and that's why we are
asɛm a wokan no ɛno na ebu abo wɔ no a na ne nsɛm a sisi ɔde ba abɔntene ne deɛ ɛdi twɛm koraa mpo na ansa na no yɛnkɔ tie saa ne nsɛm wei na wɔkan yɛ no megye di sɛ ebi mu ahwɛ ebi mu ate na obi wɔ koraa ne no wɔte nti so wate sɛ wonto yɛkɔtim aba yɛba na afei ɛne nsɛm a wɔka no de atoto de wɔkan yɛ no oni ahwɛ sɛ ne nsɛm a wɔka no ɛbɔ abura anaasɛ ɛyɛ pɛpɛɛpɛ yɛkɔrɛ sɛ video yi ɛma Chifa. Na chibi bibia ni obio. Asa ngoya ni asantefo aka. Otumfo. Omanhene. Sa. Ontimi Omanhene. Fia brehene. Otumfo asantehene. Ontimi nyanmanhene. So far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs. Otumfo. Ontimi Omanhene. Ma. Abra mementi asie. Enye possible. It's way and some our Sajefo Ajaman Bedu, Dormaahene, a kind, Yaku, some Dormaahene Academy, Yadika, but can want some Argent German, you and science, Soka Cabinet, and then someone walk on Abba Abont. Was so tune for your Mahene, when no one was sensing Mahene, and money ye, Kwaku, or tune for the can, or your Mahene. As you tune for your Mahene. One only from yen into more than from na yen shani maybe waha. So Mahene bit me up with that Mahene, dear. Utum for your Omanhene a ye den o peja a ye doma akonya no e ma no so be ye man let's over so no wura ye pe no let's no wura ye pe ye di kan no asem bi se di kan no a me bisa na na agima bedu se bi ahwefo hwe no ye di kan aka se djuma we ye ni atemo so ye sua de e na ne kure no so ye beka ye de se jemfim se e bia na so se wo se kan kure kire nipa na asanteman ne Ghana man aka man fa ne ntoma pa ye de ifra se utum for your Omanhene a 1935 wakonya no ye bepija no manhia osagefo wo se ade yo agima badu a wo be fa ne din e de to ho so no obesuan wo henfa manhia na so tumfo ye Omanhene e ye den na sa abre no asantefo mpanifo akamfo mpanifo sebi ye akampi esi etachimahene etena ho ka se da bi Omanhene so mo Omanhene ma ne nye dai ebe nti de bia me de metena fidie wi so a meka se nana agima badu sebi ebono ne asantini asem ahwefo mfanhya aze we nyenhye no so eye doma ene asante ena doma no so sebi mpredua di wodi wo manim ena ne asante atwe nti se ekoto ba bi na asantefo ne bonofo a ye besra asantefo bloggers ne semtrofo wa asante mantem ye bekoso ne afa konya wesunya sere wo mu se enye bono ne asante de bia me betena ameka ena mentwa no sansam na nkrofo kan kwan ha bonofo ni bi ha bonofo ni bi what ya say bonofo dodo na ha wo mo masana se ma me bi ba bonti be ka se ye sere mo enye bono na eye se bi doma kanino what ya say kandifo na odi o manim no ena ene asante na ye dai enya se bi doma na ni asante ni asem nansia but ye ba beto aba bia sa de we koso de bia meka amanyofo politicians said ye mesi chicheche ya mantam ye we bono ye we hase ye we ahafo no e de wo hawo be de ebebreye kane ya ne ye wo ho na ye asante ne bono ye said ye nim se bono ne ahafo na nka obi firi ya no akodi ni pa we firi na sa ne mane nyina anye de eni ho ye be chicheche mu ye nim adekuru nchomba be chiche sa ne mane nyina mu se bi omo ni mo mbe kwa akokra se omo manyode bi omo ye na bi omo se omo chichima pedin se de be ya omo ye omo ni mo be hu dia enim enso sa de omo ye ne de wo hawo ye dai ebreye identity mu ye dai ebreye se bi ebono no ye wa hafo sa hyehye ebono no mpatam no ba bi wate ase ndi suti se wo betena be ka se otumfo o sei tutu asantehene ye Omanhene a me pese me bisa wo ye na da sebre wo sei bonso da sebre wo tuo serebo very mama nkwaji abo adunai kontase Mahene wo mo so ye henfo so o party so nyina ne ye wura ye pe no wo so ye henfo na tumi ben kura na ye wura otumfo wo se wo bo mampon isi akonya o mampon ye misa sa asemu sebi mpredua wo fe so Mahene mamu o mampon Mahene mamu dwabe Mahene kuma wu Mahene very masafo twere bo ono kura anya dan mamu no omumu bimpo me wo ma no enka se sebi omuwura eye Mahene a wa sebi ubeje utumi firifie wo na wo se won som bi mo kwatena ba bi se utumfo ye Mahene a yate so wo ye Mahene ma wo a fa yen we nyame ye dai emaye ene Bono Regional House of Chiefs no kran emu ayefo no kran mi abonte meka sa asem no eye nipa bi ene se bi obi a wafa kuntu na sene nipa bi ono no bonu kutupa na wanya supporter ba ko bi no ta na chi no moye se bi Sumahene na no professor bi betena waka asem wi fa asem wi bi ba ma memfa mefa mu keke enkomodi die enti professor bi atin si na presenter bi ne twetwe nkomo
very masafo ye say nana Dormaahene ntimi mabie obetena obeka say we yakonya wo say duanafo efa so bo kuma ugbo asumenya nkomo fashion na nkomo family na nka omepa nana Dormaachew na me bisa say asem we na professor net work na hwefo nkomo ayetwetwe yemfa ho se bisumahene ye duanani ede na wo ye sumahene wo ye duanani ede ade na sisi a wo ye enye nipa kuya so na tebi mpreduasa wo tale nana Dormaahene achi ama ye me ekoso omu ye wono na anse muzu akofa krata bia beti na be pensim mu wo mu kuro ya na etoto a ya mpia se bi mpreduasa ye wura santehene ye manhene wo ye manhene a wo ye asanteman ye hene no na wo be pia santem wa ye wo amanya kese a wo nyina hu ne se wo man ni nyina mo no man mu no se bi mpreduasa ye hene de oda ya no ene otumfo se tutu otisika dwa so wono na amanfo nyina esuan ye dai so pompo so mu kire no so agitumi ye dai efiri ne honom nti sabi nana Dormaahene kase ye otumfo ye manhene a won ka hwea 1935 won kopa record da ho nana wo gima bedi odi kan ho no be ye dai be suan ye na konwa ne wo fom ne pija ne be ye ne manhene ti so otumfo ye manhene aye den wo boss adom akonwa no so manhene so otumfo ntimi mo manhene a aye den wo ye manhene wo ntimi mo manhene aye den Dormaakonwa e be pija ne ye manhene nana sa time no sa bre no tumi be nana santehene kura ye dai ewo you for also akwanya say we dey wadwen che ebefa in comment section no say your WhatsApp and YouTube, TikTok, your social media handles ni nyina no wo betime do wadwen che agu wo no ye besrew eya no ma okasa no ho ate ama yen sebe ya wadwen che na be simple ye ka bibi ni yanka ne ye na wo pese wotenetene ya odaroma eya no ama na anya didi atem kwan so mane emfa kasade ene atenetene paso na ye nyina ye nsua de sebe nyansa de eni ba akofuo etirim anakwaku mankani ye enti ya to ansan no so adia ani ya Dormaahene keka ne nsem wewie na enanu ada ye enjeyo ente nanu ye sana otwetwa mi yo sana otwe mi enu achi ye enjeye bia dwumade bia se ena na najemai bedu Dormaahene onu akasa dwumade bia se okogina ase ensem bia wakeka na chese ensem onu akasa kase otumfo ye manhene ontimi mo manhene na onu Dormaahene so ye manhene no onu de watimi akosi manhene na no obi bisa se aso ne kwan anu no ana kwaku wo so otumfo ye manhene onu wo kwan se wo bo manhene ana si a wo Dormaahene na wo so ye manhene no wo da wo so kwa kwa bo manhene na wan wo bo ne manhene do bo ne manhene no aye nana baafo adokwabo na nana baafo adokwabo no aye kira hene a wo so kire otumfo ana si anso wo de no ho ya otabiri otoso miensa ono so ye kira hene na sa nana ode no ho ya otabiri otoso miensa no wono ne de Dormaahene ana akwa no wahene wasini wahene ana si a wase o peja na kwanwa ni mu abono aye no manhene ama na yeyi na de nsem nyina ate ne se onse yakwa ye regionals of chiefs nationals of chiefs na abrebia no se wobi eso ache otumfo na obose na nya dwumade bi wo house of chiefs na e wose ekfa court kwan so na mo gazette bibia mi unsa fede wudin ene wo details nyina wo abanmramu ansana so man no wo hene ni wo no ma ye de ne court na ye kwa withdraw ne register ne se wo hene biem sa entina na ba fa do kwabo na osu otumfo ne de ono de obi anim so ono ne Nkyeraahene nemo ode no ya tabi otoso miensa na najemai badu asi no wahene so ono so ya Nkyeraahene no si a no ye nationals of chiefs wona bono hene anasa Dormaahene atime fa kuntu na se ya amango peso register ni din no ewo House of Chiefs wonom na so wanam se nana baafo adokwabo no so otumfo no omunim so no ene wahene a osuache otumfo ntem o mede na ba ho ni ngine sa nti omantimi anye antuma ma na anye yiye but what I say ana si no Dormaahene nsape so ofoswa kuntu na se asan esi ne manhene na kwaku wa wo so otumfo aya manhene oni mo kwan so osi manhene I would do a fuck a seal good one say so far as I remain the president of the Bono Regionals of Chiefs. No one my name sit down. A year day now for the woman in any day. Who could pay you be a kunyama hear my hand. And this is here and another Omanhene person catch a seven previous. Nana Dormaahene, hene. A person what chile say. This year also Baba Omanhene. I can't. No one in my hene corona. Na sebi, se my hene pija my hene and a ye dear. And a head ding.
and okotena ba bi ko ka say sante hene oye man hene ntini mpinja se be fie pere akonya ma na me man hene say why am I saying him for aba be yemi yemu so say wo say okay ka enkrofoti bom wo to bo bodan ya esa be bo wa bia be bu abokwaku wa wo na be ba wo so ti ye wade bi wo ho a medical betena fidie we so aka say Bono regional house of chief ebunu mpanifo ahafo mpanifo de nim se omobono mo nka ahafofo ho na bonofo nti na bi asem mo mfo ma no ntime dia menem nanso bunu PSC aka PSC etechima hen go market o mekasai nti ye twense ye na ba be dey e ba be kasa sasa kwa mo nyina so e kasa house of chiefs mo nyina mekasa me ameti ye me etechima ne asante nti bono ne asante na dia afira nti se me mpre dia sase akamfo PSC ne bunu PSC nkasa aya ye mpese be ka bunu asem nti na de bia meka say asante ne bunu ni asem eye doma ba ko pe de okandifo di o manim no e na wapetua ne asante anya asem na asante so ko ni asem ni asante nko aye ka na wose obedai obeka ye wo na wuntumi akọ na wokọ opetena ba bi se otumfo ye man hene ntimi mo man hene na tumi be na sesi ade doma man hene osaje fo wo se ade o ya agima badu otoso mienu anya ana mpanifo ko le wo bunu mpatem wo de ama no ana sesi ana nso sesi ya ne bono hene na se gwaku de mementi ase ne sanse ni arafo nchi be no be video de mementi ase ne se sesi ano otumfo esi ne hene sa ewo chira asisi obianim se na na baafo adokwabo no wo no ene chira hene waso pomponsuo mu aso ya kire asante hene a kirafo nyina nim se yen hene enie Dormaahene enso so asine hene no se no pese kira man no hwan pa no pese mo som esa so de nzetimu wantwi se ya koya wasampa no entokwa bi a ekoso wo kuro bi a ye bono mpatamu bia no efi na agema badu ade nti na meka sa abra sa modua ne na sangba jafla sampa ma hene prempi wo yi emo ba menhia no omo kantam ema sa modua kantam se wate ne ho ase yenko abusua ne yenko fa we ne emfa ne media de na agema badu se da wonte ase enti sesi ya no koduru sampa ma animu a ye wan info a ye twese nyame ya aduma busum ya egbomu yi ye be gazette ana asem na wo court ne be hwede gazette na be kwa hwede amano sesi na agema badu sori a wo de sa modua nam se sampa ma hene na sangba jafla so abeso ya kire otumfuo se be mpreduasa sampa no onhye na agema badu ase yo enkyira so nhye bonu nkuro bi ase enkyira yese kuro badu eye nana boachi ya domananse ya odan de bonkum so yeko na eye badu kuro ehye bono no eye political administrative purpose ye be chiche nkuro ni mu a ene ye ne saa enhye kuro bi ase ode ne ho wodane ba bi no oyeden wo ho enti se badu wo ho na kira wo ho na bi omu nyina se da bisisi ade ye nyina ya eba na ye nyina ayese union monkan ye nka bono ho na amanyofo be chiche mu ya kan o maka bono ho a eno nkyere se kuro no se be mpreduasa ehye ebono ye dai ase agise kuro na aka se da bisisi ade matam mentam me de kwa koye dai ekoma bono nanso nkyira aso fritete wona esuan so mpompo so mesuan wo kire kuro bia so se kuro bia hene suan kire bono hene da anampo na agema badu bi da usuan kire sante hene nti esi dan na oman hene ya wose otumfo ye man hene wontimi mo man hene so ko bo man hene eno ani kosan ye nyina ye hwese ebenya anu ye yenkoni yenkotie sansem we emfi nana agema badu ano emra nana wahenie no ofritete nti niema won wasase so no ye mu bi ne yani ebrew ye betimi aye amambre ewo Ghana ha kan man mu a na wonka ho wakonya no enka ho enam santi binum bade kasada amanato ebe ka se ye nibachi ne ye mu abe wa no ka yo ewie ye no banka se sabio ba ko hache o shabasi na no aburo ahemfo nyina ya aya pankwa sa wakonya no efritete ya ba maso aya na hene ya de ko kumase nana ba e ko tiem no nimsa oni wa manfo nim ba betiem nana wakonya no oba ye wo bunu manim na wakonya no kura ba ja do manfo okaso wakonya no amra nti wo se bunu president e wa Ghana ha
wakonyano mayana mahene mapaja wakonya amana koso atame wa manya kwanne mekasa wa mekasa beka chere nchirafo se abakosem na hona nan ba yo he ufri tete ono hoje bunu si ho me adwambadu ento bienu ene nananom ya ho bunu anana sumaka ho wa yanda take se kosi se wakonya no ebe ya manhene ya da biara da Majane, wa make up says is every time. Obaka so better than why. When you pass on more to offer, may I remember you are just me. Ghana, happy be a mama, who are down there. Nana, what a woman. Nana, what aroma? Adia mama jono. Anya sabio, bibi no diama, abono fo ahemfo. Asisie oya. Asisie oya. Ghana fo, abono fo. Ya sisi wo achare. Nchira eya konya a every day. Asapata. Say your Nana, anya wakonya kwa akonya bia wakono region ya say esepata say peja nana wani mu ai say second time no na peja san konya no amaba nyina ya kase afamfo no man Achame, wa maka me say no se bita baby. No le nim tibi nya. O hwe musa ma me ba sakakai. Na me njina dem sa adia me pa. Mi nya bibi kura na mentina se da. Ko sisa nana wo panso wo konya ne be paja na nana ma ba ka ho be paja. Achame wa maka me say ya wie. Wa ni ande ba to aso say. Abonofo man ani antintamo so ati se asemas wa enyame ajumbaje ntoso mienu nya president de wa madaria ko sise emra papa na dem abaso kan san dare machi so bi baba ba dare ayeda atwaso wa tia me maka me say yawie no ye nin sa samre nsu ato mra ye hedia kameka nsa ne bebre na wa nananom men koka baako ansa na makoka bi atwaso achame wa ye nin sa na ana awo shefa okay na nananom akonsa manfie so akogunsa ya hwede TV ne so social media so ya nwade a oye wa manamo ontongo so onye hufoda won konko na nim na me panipa ora deme wobunu manim ana Ghana obaba saudi sababa be kawo odunesa kawa bibia mesa nchiraman mesa bewura banta machi
banyane te sɛ binom ayɛ te sɛ badiwakyi na ɛsɛ bɛyiwoma sɛ bɛnyina nkyerɛfoɔ ɔmma sapo sɛ nana ɔte wɔ yi nana na ɔte wɔ no na bɛyine ma aponofo ahemfo yɛnyine ma da biara akyame yɛnde owie masam wakyama wɔde mekasa baako pɛ menkasa bi nka wɔyɛ ba no ɔma yɛhu sɛ nnɛ bɛbɛkeka bɛnsa ase mi sɛ bɛwie yɛ nso na nde obia no wɔne nnua sumahene wohu sɛ mene mmekɔ no ne yɛbɔ mmomome nsuo no ɔyɛ na ɔtɔ ne yɛto dɔm ndo na yɛto yɛ no menem no alɔɔko nyɛ sanka na ho a wobɛte biawia wa yɛba no bono regional house of chiefs a ɔka ho bɛyɛ sɛ yɛma ne sika no million no and another 5,000 50 million tete deɛ no wanyɛ no nkɔ ne nnua so yɛba no yɛka yɛti saa ho ne yɛde prawo ɛyɛ snaps adaka yɛnim sɛ amammerɛ ne gumaa kɔsi da wobɛwie wokɔ wo nananom samanfi a wɔgu bɛnsa a wane yɛbɛyɛ ɔyɛ no ɔno ane yɛtoa so yɛnsesa no yɛgyina hɔ pintin yɛde yɛto hɔ yɛ nkontɔkwa na mmom de ntɔkwa baa yɛbɛyɛ dɛ ayɛfo wei ɛne nsɛm a nana Dormaahene ɛkaeɛ kwaku ɛsa ne deɛ no anya kɔtie fi nano no na memegyene ne nsɛm a mehu ne sɛ aso ayɛ confused aso no anwu me sɛ wo de wɔyɛ abono Dormaa tena nkonya emmoa papa yi no correct sɛ kasa so no muntimi nkasa de ne wodi hu bi na ayɛ dan atoto ampa so ana me hu san sɛ ye wo jase wo anya hwe kontiri akom yɛ dan ɛwɔ a wonyina mo ho kwan sɛ mo ne wɔ hene ɛkasa nti sɛ mo pɛ sɛ mo kyerɛ sɛ de papa ne yɛ no mo foa no so de a ɛne ɛyɛ bibi ɛna ɛkɔ so ida sɛ ehu ne yɛde ato no so ana sɛ yɛde ato mpanifo wɔ Dormaa tena nkonya ana bibi ne yɛ wo mafunu mu na ebia yɛ hyɛ ne ma ɛna mo aka mo nye din na maka sɛ bi mo na mo de nipa ne besi akonya so mo na mo koyi ne sɛ gyehye enti sɛ wɔno na bɛtena wo bɛka sɛ obi yɛ manhene ntimi mmɔ manhene na manhene ɛnto so asɔre asɛm a ɔno ane ka yɛ enu afe eni bosom eni ensam asa abasisi sɛ ɔno ne manhene sɛ akɔbɔ manhene a mo yɛ hwɛ ade ewu nkyerɛ a ɔhene wɔ hɔnom dada no correct enti yɛ ba bɛtena wo na sampa ebi so akɔyɛ nkyerɛ a enti yɛ akɔyɛ bibi sɛ abonofo mpanifo ansɔle ankasa sɛ de wɔyɛ no mo mpene so a obehu a na ɔde gya ato abono mpatam nyina na wɔgya hɔ na wɔyɛ dan na ɔkɔ de bia meka mo nwene nkyirima ho a yɛ de yɛ ba bɛka ɛnyɛ nne ne ebi ho so mfa so ebi akyire na akɔtam de wɔ sɛnke banda no aba bɛto yɛn ma yɛ nananom na yɛ nananom de ɔkɔ nti abere bi asante hene ka asem bi wɔ so wɔ no wɔte aseɛ sɛ asante hene de wɔn hwɛ ma asante nya dan ɛnsɛe da ɛne wɔkɔ na mo a mutim mo bɛ sɛ na sɛ ne saa bɛ do ni hɔ atwene srɛ ne abasa saa brɛ no wɔnyɛ dan wɔni hɔ nom ti yɛ bɛsrɛ bono mpanifo ne bono atena nkonya enkyira mo amu ya dance fufiri se enkyira ba ya asuan akyire manhia asuan enkyira bi suan akyire na prepa agima efiri enye ne enti wa wuni mo na abefo ni die ntenten ya bu fon so se de aba omo nkɔ no omo amfa omani nkɔ da enkɔhwe si enim so so aye nkɔ nye nkɔ pe enkyira aba kɔsɛm se bi enhye bonase enhye obi ase political administration omo becheche saa na mane nyina mu na ya be kan aka dan ebo no ho na nti se na Dormaahene se be mpreduasa enkyira menim dibira wo Dormaa se Dormaa ye bia kontire Dormaa ye benkum enkyira ye benkum e wo Dormaa enkyira wo ye benkum Dormaa benkum na se wo manhene wo so be ne manhene a so ne na ye pe enti si ya na akwanse ne wo wura mumu hwan e na kwotena dwabo ase a ye ba be kyia no ene edruwa no no ahyere say no percent nti se wonam na chini esi ne so anchi ne be se Nkyeraahene so ai na me che say no on say ahemfo cheni say ebi didi ebi achi etika na Dormaahene eye ekuro ni nyina manhene ne de ye fa ne say ne chini ye no se man chini ensia ne se ne so a awasa ne so kai nyanka bia we ba fa mienu ana me say wo so ne chenya ba ye pa na say wo fa ensia awasa chira fa ensia wo de enkomade gu komo so no so de gu ni ko so mo nyam ya manhene nti sa ne man nyina ye be sere bo ebono mpanifu ate bono atena nkonya wo Dormaa traditional council ye de nyankopon ne nananom din sere mu mo nananom ma yo mo be konje to ho no anya ne na ye hu ye kane ye ti asante ne bono a
Seven previous who sent Cabum or Donny a day, ever honum. Yes, and I'm just now, so now, who must no man and man, so I tuna see you said the bear, Diana Moon Puno. 7 previous went to me put if you were home. Tia best and an animal wardoma. Send an item about the baby or cacono. A yakwa for 7 previous I meant him once, or Baby Jawat or no cock. On one day, what counts on you, Fitico and one year, if you maybe could be Jabi at all. And to see a Tanawoman child be behind from you. Said this is a sampa, or no crowd, dinner sampa, demo, or some kind. So I do be far. Bono Eco National Senko Gazette and National Rejecte of an ways will be an SC and a national salary. Into President of National House of Chief. We can win you know my ye, more chairman about the Tosomi and San. And be a mental was not a nipper. Sabia Bruno says, warmness at the Ase woman, you now signing in a more Chinese nipana creating him maybe why ya didn't know a jabby beer to one or cock. Now for that she being Chilima Bebano or Dwane water a Santine Bonon Temno, no begetting Bonia to a Santine Bonabran and Yasantis when the Bono you want on Quando Mark and before and Yasante. And also because say, I dear warrior, to say him from Muna or more Charano. Why, sir? Or the times about to sign him for me and Tamo. If there's a way, just a minute to for many one, but say me such a many one. This woman, you know, I mean, someone's a sober woman. A cook book, Memoir, and Chile said by a sanchi will be and so will be asked. And she they were pushing and another Omanhene. They were not so actually for a Busian. I was born home and I saw one day or Henry Cronosono. Ye no. Say, National Gazette. Yes, I'm your 4. Momo pencil and I'm the art by chieftaincy at Mona Mukremu. Said ye beya, assume ye be your mind Ghana, dear, or my Ghana and Tokabisi, arrest at him. No, correct. San say, Oman assassin, or my dear, or money will be can be a ye. I'm not to cheap. That's a more chieftaincy at Nukramono, Macaman, to someone Casashi, won't come wash here. Speaker of Parliament, chieftaincy at a crown, some said they said because you are a day, a crown some. Mreni for na wakasama Ghana nti obi de ni peba ugina wo ma Ghana nyina se de be ya Ghana asumdwe be ye de nti na wote wo enye politician bi nti na wote wo ye wo ha nti na Alan Barben wote wo Kingsford Mr Kingsford wote wo Speaker of Parliament Ghana for ye nti na wote wo enye politicians enye president o betina na wo nti na wo omo de offer bi ba na enya wo na wo reject ama Ghana for ne asoma ye dan adwe nti kasa no waka won oto mache dan pale de bia me kan be gina be boss bo ekoso onkasai ekoso onkasai sebi ukwa amaya hodo so a police fo apanifo de mu de mu hwese sebi mra wo man nim no obi amfa anya adwuma sebi ye mani hu se wo amfa mra we adwuma we ne be yewo na wo na mo be ka kire ye se sebi mpreduasa court shembra wo be buso aba we judge court shembra judge sitting judge high court ampanso wo so na ne dibreda so kura no monka wo hwe Ghana ni kura obi amonkai se be yeso amu de monton no momfa ye kakra nya dai emaye se be yesa so to de ye de asante no ye wo hodada ansa na Ghana ne ye dai eba monka nkire se sisi ana ye ho afono mo ni enyi ye ho firi mu nsam se sisi ada ase ye de ho akwakoto bibi ma ye ntimi ye ho nya dai emfirim efiri se ye ka ye nyina ye ho bom se wo man Ghana mentimi wo ase start se eba ahini mo bia nkasa ye na amanyofo nam ne ye bontoa mu dibre a mu benya na mu hia wo mo omu benya dibire na wie na ntokwa asi wo man mu magya wo no mokọ tie be sere ebono traditional council wo doma mu kasa yeye ebono regional house of chief say ye hu bi ne ri atom so a mon kasa na asumdue nya bono dia na wo say ebunu din ebunu din wo ye den wo say no enya doma wo ebunu din wo say no sabi Techimahene ne nua ne sante hene prekope nya nchen Techimahene nie na no kasa bunu nchempem akanfo piesi mie na no nye den enkasa ye sebi mpreduasa wo mie na no nkasa ye osuti ena obi afa bunu na to no ho so ena wo sei bunu no de mentime wasa beto asantene ne bunu ne nye den entem ena ntena nkonya sebi ye wo Dormaahene traditional council bunu regional house of chiefs so aka wona no aye den atum no wo hwe wo mo Anamura mamuwa ye bono hine wa mamuwa ya na Techimahene ma obi sebi go ahead bi se obi atimi ye de ope mummy ye hu se Techimahene na ma na Dormaahene kwan de wo ye na sebi one ye pani ono ne kasa de ye hu se pani na ye den PSA na akasa ye hu se na akasa ye akasa wa makwan PSA makwan ena bi na Dormaahene sa PSA nkasa ye sebi
menyin ni se PAC be ka se asante ne bono to kamera ntem da sanse odo e wo fritete no nyu bi ne ba be tete ntem nti ye be sere bono regional house of chief atene nkonya wo honom nkonya wo bono ni bi se bi mpedra se bi swan kire na na asante hene bi swan kire bono hene nkonya wo nyina se bi enya bono nko ade awo mumma obi nsai bono ene asante edin no wonko eye doma kendifo na wo saje fo se ado ya agima bedo doma Omanhene ena eye saade no yesere mo nkasa nkire no se de be ya asomdwie e ba be ye Oman Ghana akan mind dia Nana bafo adokwabo a waye Nkyeraahene enso a kyerɛkyerɛ abakɔsɛmu eyi ama yɛhunu kyerɛ ekuro no efiri tetete na nanam ntrede ebre so ekuro wosai ekyerɛ no hena wosai kyerɛ no ene kyerɛ na abakɔsɛm ama yɛhunu sɛ kyerɛ no so wɔhyɛ ɛyɛ bono ase anase wɔhyɛ asante ase so wɔde ne ho sɛdeɛn ni nyina no nana akyerɛkyerɛ mai fo yɛnkonyi nkotie sansɛmu nyina emfiri na ho emra yɛba ne da ba betoto ho ahwɛsɛ deɛ ene deɛ nana Dormaahene eka no eye pa medase asɛm bi sɛ ho sɛbe yewura ndasɛm bi ɔtaka no sɛ akonya ketewa bi ani baabi a wa wote so no na sɛ pagya akonya no na sɛ wo kyerɛ wachi a na wa kyerɛ ni yie nkyerɛ a ɛyɛ titiku sɛbe ɛnyɛ nnɛ ɛna bae na bae nso a na ɛka asanteman ho sɛbe kwasi broni ɛmaeɛ no na ahaka asante ho yɛne asante nyinaa yɛbom sɛbe yɛkɔkumase a yɛwɔ gyase na gyase no nso nkyekyɛmu ɛwɔ mu no yɛwɔ nsumankwa ne nyinaa titiri ne sɛ nkyerɛ a ɛyɛ kuro baako ɛwɔ ɛnɛ Ghana emu a sɛbi sɛ yɛka sɛ yɛnteki census ɛwɔ abosom anasɛ nsubosom no bibia a yɛsom no wɔ honhom mu a nipa wɔ gyidie wɔ mu a ɛyɛ nneɛma a nkyerɛ a wɔani kan a ebia na wɔtɔ so mmienu nti ɛno ka ho na yɛdi dwuma ma sɛbi asanteman anasɛ deɛ ɔte skadwaso biara no sɛ honhom mu aboafo anaa ne honhom mu asraafo a yɛde ɛboa asanteman firi tete ɛde bɛtɔ ɛne yɛ a yɛkasa nyinaa no yɛgu so adi saa adwuma no I'm so seeing as any Sabi, you can to me only Sabi bois. You are for me, a mass anti my 2.1. And Chiraku won't be a woman mountain. You will feel when ye. Yes, sir. No, great. Okay. I was a bono man time. Man time on a political administration. Okay. Sabi Ghana fan who did no cheap Mampani Dikai. Kwame Nkrumah by no who said na provinces Ashanti province no sododo enti the ma ebia commission ba ko na ye de Asante no ho dada no kra na achemu be enso e Kumasi ho afidwase dwaso be kwai goso wenchi na chire sunwan so e ba be kan ho so district enti na esododo enti yewa mampani odika ne hu sɛ ɔkyekyɛ mu na yɛ kokrowa na ɔde obi to ano a wɔtimi abɔnto a ahwɛ ne dwumadie so yie ɛno ne nea ɔde kɔkyɛ mu asante mu ma ebi bɛyɛ asante ɛna bono ne ahafo me hɔ na da bia na ha me kakra sɛ baabi a ha me ne sɛ provinces na yɛkyekyɛ mu no so central province ye omuche mu bio no yenya central region so a friend central region and yenya western province and also western region and the eastern province no ye che mu no yenya greater Accra and yenya eastern region so and na ohwefra as fana another transvolta Togoland na chirebe Ghana no your friend Volta region central western eastern Volta ni nyina nye nipadin enye ethnic so there be
and now call Northern Territories in Nswa, and also Muche Munaya Northern region, in the upper region. A tree and Sanya, Yabeche upper region, Munya upper west, and the upper east. And ananu Northern region also Yenya Savannah, Northern region, and a northeast. Still, you're more be a ethnic group within a womb. Okay. Enti minim botaya kaneno asante no ye colony ono no wo ho na ye chemu no yankase bia said yenya upper east upper west wo hwe DC for ne designations na when she say ye North Ashanti. Oh, okay. And now go say ye West Ashanti, South Ashanti na say wo be kwa ne we no ne bi na ye hwe say enka omo chemu no na omo fa saa kwan no so chemu enti me dem pempi no me trans na me dwen a me susu say ethnic ayina ye de ba mu no na ma tension ana say bibi embebia na sorry say bono ene ahafo. So ahafo no e wona se kire sabe obia te sa de kobo skadwa so ba kope na oba bono so assign na nkete. And so it's say a chair politically near chance and Timupe, and a be or margins, and a answer your deal. Young call Sabi Asante view. And the honor day to buy and that's why our honor. And the bisu more Tama or Modi be by say Bono champion. I have for baby can say and the baby I did on the honey. Into Manya Monyanemum politically in the region, the union and the allegiance. Ye be koso ani skeja na ye ndintinchira ye daso atwe mpomponso edisai ansa na ya henie adimu nti usai senchira hena agese okotwe mpomponso ewo sante hena ni machire sampa watimu se wodaso eka asante ho nti de nti ameka se kwan omofa so to region ni din no ha me no se anya North Ashanti, South and East there na nka se pe a physical and as a geographical you be the toso say the omoye regions na aka eastern or western. Yes oko eastern region sabi kwafo ho achim kotoku bosome aguakwa omo ho yewo akuapem na ebisa ka ho kra sabi dangbefo ni bi ho krobofo ho ni na ye eastern region. So oko greater Accra sa omonye nipa baako a omoka kasakro share the them and so can say greater no who say baby woko central region so asa na tie sabi obi wo winiba ye say ne kasa na ye gwan ene ye nuanom eto ya so he ya mo kasa no e ye nuanom so ene nchumuru kasa ene part of gonja ayi no intine ya modi eno an central region gomuafo ho so ansana omo aka no enyan adwumako ene de ka ho ansana fanti say o fantiman na chese bibi wom abrafo ho asegu kwaman kese ansana wako wenim enti uko western region na abeye western north and western no ho so sa bi ahanta fo ho enzima fo ho sefifo ho wasafo ho ene omo a ekeka ho nyina enti me mesusu se enka akiri se pese region no mo joa ese se yesa omo di man animu no esa akohwe ho ni biem ese bono ni ahafo uyi ahafo na meka se broni beka se homogeneous omo nyina sai o baabi baako omo tie baako oba baabi a omo frɛ no bono ni hwan se ye ka brofo no pade anke kakra bi okay that's no omo mantam there bi enti no sabe entra ye ni mo na edihie mo for sabe omo nkatwi omo ka gwan kasa ne bi so ho na okọ atoye fam ha banda ho omo kasa na me fa se ene nafana na eboso na fantrafo so ho so na kolango enso ho enti so okay nyina bo na kasa bo na sabe na waka ebinom so ahye enti na me kasa se brebe bo mu pa de omo san hwe biem na yensesa din no ma enye neutral a enrezi
sabi ethnic anase ema obitirimu nya ne depi se me na me ye bunu ni nti na wo ka kasa foforo ye de medin ato so ama wantwi ne twitwi ama binom ho pretumi bi ani wo mo bikora nipa na o kasa no ye ka bunu no pa na onka ho ne san se wo region no mu na bia ni kura ye kese no susu se wo dom nti no na ono so ka bibi ama kotia ekuo ketwa na bikora omo na ete ho dada ansa na bi so ba be ka ho no nti me hot side na me hu no na nti ye hwe ebe bono empathy we ene nsamo nana ba for ado kwabo ye try hene wo swaiche otu for so pompon so mu swaiche otu for no wode asuri akwese na achema me yehunu ye ka chira na bakosema wa me yehunu ni yie pa amanyofo nchichemu wonse anema bia de ba nti suti se ya nhwe bibi yie na ye kase ye di amanyofo se umbesi bechem na haye bono na haye se ya haye hafo na haye asante a kane chira ya hwe so wo kan asante no na tiremwa tratra wunyina se de na ede kam yenso amanyofo ba bechichiche sa na manimu no na ama ne obi se woye bono regional house of chief president eno so de said the bear that be bibi ama mantem we beka se manya bi nti ene be de beto to di yesen se monenti ne yedai na no kra no kwa kunkan ha de se chechim ko bi atene ba bi obi ama abonte meka hwe ese di ampa na esinti asese ana de ma badu so wa ma ye nyina ya somo ne wonti ase ne se bi bono ho no nkuru bi hye ho no ma isan kire santehene ana nkuru e wo bono no bi no santehene se eye ne dia nkuru e wo bono no bi so sole ma wo ma so tam wo ma ne nyina de sante any deal sutie European Union na de bia ye ka Europe na me ko Europe na Europe countries to Europe no na ye kuro no kwa me se ye kuro se countries amman do che Europe ni se bi US of A e amman ahodo ma ko be de wo ho na aka bom ai e na aka bom no mo so ye America fo se Ghana Japan ni we no mo nyina ate asese yi president baako ne akakasa baako ne ye disika baako na hyehyɛ ni nyina ye baako saa na asante no so aye dey aye e wo ho dada ansa ne ye nyina so ye se be ka bo ye ho abom se Ghana fo nyina isi ye so ye pe o ma ye Ghana e na asante so asa kokɔ Ghana ho nti asante no so be pie mu aye wo nkronkro no so aba be ka asante no so ye wo ma dada wo ho ansa na asante no sa tam nkro ni nyina ne asante ni nyina sa kokɔ Ghana ho amana ye Ghana ti e be sere sabi said the bear sundue ebe bono ne mpatam nyina dia me de maka me se nya bono ne asante ne bono ni asem obi obetre ba bi bono ne ya wo bete se asante ne migina ye be stra asante fo mo obi an kasa ntia bono sanse o kasa tia bono wa kasa tia asante hene sanse asante hene ne nua ene na na touch ma hene nti wodi bono atem dia wodi eye asante hene atem ti ye be sere obi tutu na ya mpia mamo soso enya atem didie na Dormaahene ise bi mpere sa osaje fo osia do ya agima badu no do wayi ne ho so no de wone eye asante na ye dey enya nti esrem se santini bi e kasa wonhwe na no akotra nkokasa nti abono hene ana abono fo me srem sanse bono ne asante ni asem se de be ya asumdue be ye oman ne nyina adea ene nyina ye dey ye hwehwe no nti megiri se nana aye dey a cheche nsem nyina mo awie obi a wonhwe video nyina nkokwe na ahyase na wonte ase ye nti ene dwumadie we ne pese e betena so no sabi yakokuma ya bre pa so asem we se de be ya arefo beti ne ma biase obi bisa na mo asem we mo nka ho asem yesrem ukọ ye page so videos gugu no de wonti ase case we ba ya kan ho asem me kura de betena aka ase yesrem fa na Dormaahene ukwa de nka mo me nya ide na nto se de be ya sabi asumdie be ba ye hunu se nka wadwo nanka wadwo nanka ye hunu se nka sampansensem ko a wo sa ma ho so ankyira ya wo so hunu se nkyira ya sabi predators enhye bunu kuro bi ase wono a mo ne nabusuafo ne aman ne adehye na atam man dia be kan santema traditional union fretete e no ma ya asante ya bisine wo na wo ba betima na enye ye kura enye ye arefo e beda mo nyina amasa ha na brama kwa men sama yensa somo ne de eba somo na medofo bi awa ha anokwa nipa ehia emmoa papa nipa ehia mana etoda wuti obi asemo na hunu se sama asem yi kura de asem kuma bi kura mpo te sade ahimfuchi bi didi bi achi ne sa no ha nya amane eba yanso ne bi didi bi achi papa de wuti ho na dwo wusu no bi aba atara kwara ekọ medofo bi awo ha nya amane kase bi mu amesre yenyina yenkeka ya ho emmom utaku wo sempo bia no fabra nyenka munye fa kwabo medofo yi na koma entimi nto na ho entimi ento no ne dey aye Kimberly akosia otu Kimberly asonti asem
ontimi nso nkasa wɔyɛ abɔfra kuma na wɔhwɛ sa akwala yi producer mesho say wo de ebeto screen so no obia etimi ahye bi kwaku akwala na sam no eyama rewo eyama sefem pa onti asem ontimi nso nkasa Beden kwa no nyoma me kura atena ma na yeyie ope bibi obetire mu senti na se sunkwa no obesu ana sesai essential kura wanyini kakra ti ye besre emwa biya ye betini biya se ofiri he se wo ye besre wo de ye fa so ye hye so de wo na mu na usugu nyankopon so no ebre no ni o ebre no ni fa wo kakra wan ema yen ye fa hwa kwala no na abo won se ebebie ekwan bia to wo a wani na so kra be the amount Kimberly ehia $35,000 kwaku de baga na sika ma nyasam ketwa nyasam ketwa kwara $10,000 no kwara yasam kuma na $35,000 nti emodu ye nyane de akwakoye ne surgery na so na face so ya hwa abo ama watimi akasa nti account number obetimi aye agusuo no enie ye hwewe na we ni ye kwadwo otu ADB bank na obetimi aye na face so obetimi the account number near 1082001699471101. Producer the battle screen so no ADB bank our Golf House branch and I think so momo number no 0598 933357 0598 933357 and any mobile money number no and no ye dear baba so your Kim's God has heard there's a Kim Nyankopon etie and I think so bank no ba kon so sen ye kwadwo otuka bank Achimota branch and also account number no eni 236014352619 mesro kakra bi abetini bia no wo de to so ampanifo ensa ebeka na etimi abo ama abofra no etumi eho etumi aton na afen so yen comment kakra ba kwaku ken comment ne ba ko mienu bi na yenye ne sorry dwumadie no eso so ti comment we ye Prime TV okay on the why nipa bi asesa Santamaso TV de ye so ya what it wo ba kura ye was say this man is confused okay and I will not know say his elders are not helping him indeed okay akua sika fa one few for asase fa koma wo mafia yesrewo pa one few for asase yen kan sa o say by the orchard medical culture say had Intimate can be beside. I must say, Asantis is a great nation indeed. Where you are there, Francis Nedebaye. Okay. Or say, Mr. Handsome, Nana, wait, dear, you are totally confused. Nana, a Prime TV was a confused group of company. I think Dormaahene is a guys and partner. Prime TV, no clear with him was said, Beya, Nimpany 49 Casa M1. And I will say, let's put his difference aside. He needs our help and part. Okay, we so far Echo so the Mr. Echo was saying no please, I'm talking about the composition of urban areas. You should was there. All right, Echo, Mr. Echo, Prime TV said you too. So far, comment about on the muda wa meet me. No, you. I find some other money na masama da jamo bra. Dane de nyamoje na mode ekan woman de etime de adwumade no. Esom kwaku ebaye wa ya de papa. Me din sweetie na dan kwa Grand Echo Cabanas and so ya send Santamaso professional photo studio and so a boy chidom e ma awie yetime e de adwumade no e be som. Grand Echo Cabanas e chakwan leg bosum from 020 18182 0591882030 and Santamaso for 02449611 na ombeje so na do we bia wonsa etumi aka ye bada munya na amwase yakramo Santamaso TV, yes, so mosompa.